menim me yere no mesrew And I do want to na me nka mo benya dai ente so intene se obe nsuo ho a wote se kotopa obowa na se wan me nsuo na wonte se koto obowa da enti ya honhom no bia woni din pa se edi no ba na nani abere so ye wodi bia wotu nsuo no mu na bo se edi na mu se nsuo ni bu fa so sia na wakae no na nya se ukoto se abankora na kofa abankora na to ho so na me wo ka se ukoma abankora me hia wo a me wodin bia me de be frew be frew se edi no wantimi antwe wani a be hwe o se edi wo kora me bo papa me ya bo wa woro do so oh ese sa de ni nyina ba na do so kom dia no do so kom dia no so dia so mra ne wo ho dia di pa wo ho asuo dia da se de atukuro so dia so na asuo nkasa di wo de wo so kom asuo dia na be hia no na osiri so na ya bossa di na asuo dia o ye be ma na oba o mso oba na kom asuo dia no be ma asuo no ye be ma na oba we asubra for ye be ma wo na me pacho ha mamusa sa question we e kire me so pa me pacho se oba okom nsu be ma me pacho otimi bu ni nsa onya ne menses ensi da na onsan so nwo asase we so da na yenua ma mo amose ne omukunkom nsu me ma no na yedi no mutimi ebu wo nsa na sa na mo no be fra community question de be me de o kan na ma yi ano no ma kire asem no obi ase na sa na mo we na ekoso na bi mu asase da ne gay because we force for wale spirit bia ontim okofa spirit bia sa spirit no ene no ono kasa ho mfa nti obe ya ade egu be gu nanim ase na sa busa question biem se na mepe o we se na me energy ni basoro yanko na enti mebo enti se ukom nsu be ma na wuntimi enchima na wuntimi nwode a na yeda ne enuamom emma ne biso mukom nsu me ma so atambi ya omo wo na me ya me kire ma dwene na yeso odi nsu ni di na ekom se de Yesu Kristo ni bom pa aso da bra yehu Yesu Kristo da eso odi nsu di na ekom di nsu no anka no hwe odi di na ekom ba nye nsu na abefa no ono na afo so aware nsu no ba nsu no nwale no nti obi aso pensamra ne tina na pia ni se ye namu no just nana me minimum konfu ba minimum kon say minimum konfu ba bi okom nsu be ma ebepem na efiri so okom nsu ni kana ba ya ketekete obepem na obekoma pem na wanchima da ono wa muni nsa da wa anwo baso da piao no kure na busuafo na ayamfo so se sansu be ma na be ware na wose na nkomo ye fast sere nsu na be ware na mpa ntina ma na sisa no ka ho na wose na busuafo no kwa busa na nkomo sere e ma na timi wo ansa na de na kwato akom titi ma na wo sere pai no chira so no kwa afo no de ko bobe foforo na nka wo we na atenase but ye jeje so na piao ntina mo ware no nti wo ngoda wo so ye na tuma ma no ande no kure ane ampa o komunsu na ampa na sese omo so a omo no ekom nsu me ma na ye de bia yakura ne ya to asogon eno na ye de afiri hin ho na me ntia omo na akọ papa na nkasa ama nti omo komo beto nsu anu gwa sabala show ene sa de we pa anya se etimi sua de eho ade kese pa da ko pa o na ya mpesa metipa na metimi ne mmedi nkomo nie nkomo we bi sei ana ba asase so mpesa mbeye sa nkomo ne mpesa ma betum ba metete no meze na waben na chira duro na chira wi abos masifo mboko de me peni bi ni we na ye mpanyin nsem ana se start sa mpanyin nsem we be hu akomfo mpanyimfo bi a omo hye dem omo hwe ye omo pese omo ka bibi kire ye no ebe nya na omo aba bonten bi se kudi ba wasa baba life na abas baba life na kwa kumu za baba life yo obi ni mu ho no mu din kura ni any system we mu so mu ho mu ye mpanyimfo kura bi chen na kudi bi chen na abankure ebi chen na kwa kumu nsam but omo so tide ye ne de omo hwe bi but ye omo pese ye ka ni pese ye omo pese ye na omo so pia bonten no nye ne na ye no tisi etimi fa sa kwa we ne na question a wo de abai a mo jide so be aka ye life to be hu mpanyimfo bi a Ghana ha obi anya hu omo dance omo hye anaga omo hwe omo nim de mapie yo nana me pa cho be pese me busa sa question we se ye ka nsu be ma wone hwan nsu be ma wone de se nsu de kwa nsu de da ho bebelebe ubedro nsu we da ye ka nsu be ma wone hwan
nso bema ya subrafo oye okofo nse kan atwa ne ho ahia de otutu a ono na tutu esi ne bo do obi ko totu a ono na tesema no oye fe ne bema do ko o hwe n'achi okokọ n'anim de otese aboa ye money din a me de me fe na ambodin a ye fe ne wo abodise nwi bebre no bes metima me de mentimi money sa aboa ne din correct e de amenim so banyansa fo do ho agba akoro correct de otese sa do ba ono mbi ansa na wanante wakata ne nso no oba ono efe ne so oba na me pacho na se esu eyi su bema a oye brafo na ye de na obi a esu ne yesu brafo no oba se me be kom brafo me na yeyi na yo kom esu etimi kom brafo me na yeyi sa ye wo ba brafo ho na wo esu bema brafo nso ho ye wasa asi su nyina bi wo nsu mu oduam se na yesu ne ban bi ate soja etim fa soja ni oba etim fa soja ni bema etim fa police ni ba etim fa oba police amen kan say etim fa soja oba soja etim fa oba police man ye no in spirit ikita o nyina ne nyina ewo ba enu bless we police ni ba pa we di ni mana so ye na dwuma no ne ne minu mi ye be hunu na akwan ne mi ye be hunu ye na be jeje ba bi we the police ni we the one say police ni pra aden ye na be busa so police ni ba enye sa nyamansam say police ni ba nye kokonsa say police ni ba fa ne ho hyehye nkofo say police ni ba wurawura nsa bi asay na ma me hu say we on say police ni ba but of so na be wura police na obi na di be shame wonni mu mbara ntino ana wasate na wo ye nke say ya ni ya wo mu no di do ni animpo no wa adwen no onani to fo wo hunu dia eko na ma so nkofo be nya ho mu di atem na pacho na obeje di se ensu bema ne tano etimi kaka oba me dia me famu de menti bi dade nyanti bi da na wala mo brabi na menti ase me say ensu bema na ne tano akaka oba me pacho o hunu bi sa eda ndare dia me famu de me hu bi da menti min kase ma hu bi da na me nyanti so de bia me sha kura ase nenti ne me pacho asase mo so yase metimi bisa pa na me amanfo eta di bisa me abosom se ensu bema awale nsu ba ensu bema awale konfo ba me pacho ensu ni timi ni oba ne beda ewo nam e mani yi nyana kure na na pacho se sen nyana kure na no na eya efiri ade ade enti na saade ni timi basa eya konfo ma ni bi etimi kompere ni saade ne so bo obeso daye na bo a ne honhom ne na eda saade no honhom na se ede ya nana behan bibi wa akire sunsun boni bi wa jenti na ede kwa kompete ne yadware wa duro because in spirit ne way mo ne omu kwan bibi a mpanyin sese amokuye tubon to na okusie tubon amokuye akusie tubon pata na montie biye okusie tubon okusie ntimi ntu asese pese e ma bom medam amokuye na saade no na okusie abeyim okusie abeyi bon no dise wo so okusie tu asese pese bi wo saade a na bon no da ho dada but obeyim kusie ntimi tu bon da abo tu bon at once aye kind of say or train nua bi why say aponche or train you without the time emura ma ponche no asebia ana abora mfene kasongo no aye preku na me ka besi asem munya abotem ntie me yeo me kire mu abeka asem so okusie ntu bon amokuye tu bon at once amokuye beta tutu asisie atu dan ase awuram akura no komo mo ahodo miensa e wa akura bi otubon pa na ba ko nso bayi won so ese kusie akura na won so ntubon won so ese kusie wa akura bi won so ewire ma akura won so tubon ana kotoko tubon kotoko yana na mutsi won pa dia asan otumfo o se tutu otumfo
edin eda so no kotoko otubon at once nana seconds bo otubon kakraka to adanko otubon adanko nu ewi won so tubon at once kusie ntubon atante ntubon but oba na bonda otimi yi mu wuram nti saa bon we na akmoku etutu wo wie kusie won tubon no wo ya bo wura bon so won tubon no be yim nsa na honhom na yenso so ne no mo ye adwuma no mo wura ye nipaduam ne ye adwuma no de otimi tubon no abetena wo ma ye asuo na be wura wo ma wi on so tubon atum nti sunsum bia on so tubon bia so otimi wura bon ma otimi wura wo mo bi nti wo so saa duro ne timi protect wo nipadua na ye wo honhom na ono wa pa na wo yire no no wa pa no nko an timi ba wo ho ka pepe de oni ni apa mo ntimi ma wo ho so kom na wa ne ta duro na fa nware a obeda no na saa honhom na be fa de honhom no nanim ne tibia ono wa de ba beda we wura saa bon no bi saa honhom no spams ono mo pa moja otafiri pa fifire ono ma ni suo ono mo ntesuo nipa hu bi e wo nipa hu bi e ye nsuo bi epie bia saa so nso no di na aduan no o ma ne nsa o ba wetu ba pretend so pensa wetu ba pretend so pe bodua wetu ba pretend so pe pia wetu ba pretend so pe bansere nso o de man pepepe o de ntiamu beko because on pe ba we pretend ba asu ankasa na bosuma ankasa so do si fom pe ono na prepe anasa ono akosa to di konforo wura ba na sa de ni kita no de aba because ope nti saa honhom we mu no etubon a omo mpɛ saa nemo nti asuo mu ntimi me na oba nda bra wondwara jare pa wura asuo mu dem odo ho bɛkyɛw because obere na biane bɔne ɔmpɛ hu nsuo yɛ ntena suman so nsum fa woni suo nguso ise bi asi da kore yɛ ntinte suo nto suman so ntese me kan kyekere me suo na me tinte suo to se pia me se na ba nkore na se wonni ho nti na ma tinte suo ato so ntina na ba nkore na ate ato so ntina me kodan no eno no na wo ba wo nti saa sunsun mo ne nam no mo hwɛ yɛ so no yɛ ho akwa bi na mo pɛ e wo machi wade nti mo pɛ yɛ bufu nti ka kyerɛ sɛ wo yɛ konfo ma wo bu bufu no ade ayɛ kusuman no so ntwa akokɔ masaka ne ntwa so mo gya ne nso so mo gya nso so pɛ wo de achi wade aka no be firim atu afiri saa bɔn no mu na okusi abetenam no be di mu okusi nso windo awia wo pupu apia bonten no no sadi bi so abo ahini ene do company semo nti so mo woni anda ho na o makwanya we beda o mu se kim saa nkrofo we nyina ba betena o mu no ka se ya abosom o be pretend so mutumi ya abusa mo pretend so buhunu mo pretend so mo kom mo pretend so mutumi yes anyama no na fe behind achire no fa o ma me mo jabra ono ma me nda ono papa nkoda ono nua ba nkoda ono nua be ma nkoda ansa na maboa wo Ebusiafo ni na nasty why ye de was what do you wow abre no woni yen na ye kuta hu papa no nkan hu biem afi wa no be den asene yen ubehu ade a chen yen na ekuta hu papa no ubenya sika nso achen yen ekuta hu papa no nti ye betie wo a okuta hu bone ne fi so wo sika wo din Amni ade de akomfo ahefo mande ye kasa ye mfa biem no wo komfo ayemi wo adura yemi nhwe wo adura nka ate patam wo adura nka wonti abosan wo adura nka wonto ka wo adura nti kasa bi nka ofie wu na wote ba ye de no otubon onwia bon Matias ye pa entina sa ma na omo ekire sa de no na omo kasa asem ni nyina no eye sunsum bi anye ahonhom ni esu honhom foforo bi na wo ya sa de no midasi ene emi nua mo muntie ni yo mo ma yera pa no muntie ni ye pa me ye nipa ti se me no mi no nyina but me nipa su no na be hu nipa ban ya me ye me kasa ye me ni mo no ban ya me ye nti wo be jeje wo na be jeje me jeje ma ho nye ye dabi ye ne ahom me wa se ye wo kingdom nti wo kokwa ye mkru se e lotto a egudua akase akase so na bia na efie asie
Lot be abro sign when spiritual. Lot be abura pata in spiritual. Nti ni nyina wa honhom mutititi. Obi ana bia na wodi. ekure pa E dia sichire. Apafo sichire nso nyina to no ntate bi won so abo bi kura wuda wona ntate bi we no. Won ntate bi o we abo bi funu. Ntate bi o de abo bi funu kura to we mo da mo nyina betu afiri ho.